na yesi ni frɛ ni beto boabo wa na ne nan si biribi so wokokɔ esra safo a ene na akoba ne se wa park ne car wa abontinti ene safo a yenkona koja me kwan na mabesra we die manfa car ne nwure mu e wa abonti de koja me kwan na metrem mu anaje se wososo wa dan ho akofie eno ene nam so wokokɔ pie kwan ho hwa na je se police for car na aba besi hwe santan sister beseni yenkwa na ja aban ya ha adan amawo ene sen abaye ko bisa ya wo se eye abranti a woni ni gina hwe wono e de wo ho asem aba aposifo akache e kire se wo de asem bi ato ne so ene so da foforo nene ensem ben ena etwaguo bebre ene ye de esom attention TV so muni aba ma me da ko a abre nyina mehwe se ma se de se me ye se me de ensem a ekoso wo man Ghana mu be ba besom mu se moye attention TV ahwefo na moye Ghana moment na se na fata mu ese de ekoso wo man Ghana mu bia no nsa ebeka na ensem bebre ena etwaguo ene ya tete ensem bebre ene sen uko social media so a obi ene obi nya asem ene a eho ene e kuntokwa no ana se eho ene e kan sema kese ene ebinum nam social media a wo ton niema ai wo kwa Facebook, Instagram, Twitter ne ade ebinum post omo ye business omo post omo ye advert ne ade ene na obi ohon so a o se ene misle no so amanfo sle wo social media so pa na enya no nko entokwa ne ensema hodo ene we tu mane we na we so ato amane we tu mane we na we so ato amane we eho akoye boxing ringer amanfo timi ko gina mu papa ene na ntokwa ne ye de mframa se ya enka me de minim se ntokwa de nke ye de ensa ene ekon nsu se de abefo adaroma amanfo nam tintamfidi ahodo so ene we to mane we na we so ato amane we ho na amanfo kire wo bobre na eno ene nam so ama enne yes sister edu safo a akwakopie ewo a police for akache ede asem na ekoso kwan na de ne kwoto ho ede na okokan ye ede ne nam so ma ni kopie ye nyina ye nim se eye ye nuaba efiashwas nega ensam ketenketen bi a abededa one akua ntam ye papa doctor kwaku otin ni twotwomucho ehu an ni twotwomucho akua ensam a ekoso ewo one efiashwas nega ntam ene nam so ama akua safo a ono so edu safo anso so de ne ho akwa join ni ai ono so akwa join ni chorus na ne nsem nyina ne se ono no tai eye Dr. Kwaku Otin twotwomucho akua echi se enkosusu se ono gina na echi na ono so eye akua no so akika na adwen e de akire afia ne no ene nam so ama sisi asafo a eda aposifo akache na ne nyina ene ensam ahodo a eye safo a edu dwa ewo abefo tintamfidie so efa efiashwas nega ene abrantie bia oye odefo pa wo yesikani na saa abrantie yi no woni eye safo a ene di nsawoso ai o sponsor safo a papa a enye se oye nipahunu kura ema safo a ono ho asem ena enam so a ema safo a akwakoda efiase na ni nyina ene se efia eka kire eye safo a ensam a ekoba ni nyina no na ejina so se safo a no nsam nyina ne se eye efia enya HIV na ni nyina no enkomra na ese efia ne eye abrante ya wo sponsor ono safo a no ewo biribiye enti abrante no wo HIV na se efia wo HIV de na abrante no wo HIV abrante no wo HIV so de na efia nso so ewo HIV na eno enenam so ema abrante yiteye woko hunu wo eye social media eno wo se hwe ha na hene ene menkasa na yesi ni frɛ ni beto boabo wa na ne nan si biribi so wokokɔ esra safo a ene na akoba ne se wa park ne car wa abontinti ene safo a yenkona koja me kwan na mabesra we die manfa car ne nwure mu e wa abontinti de koja me kwan na metrem mu anaje se wososo wa dan ho akofie eno ene nam so wokokɔ pie kwan ho hwa na je se police for car na aba besi hwe santan sister beseni yenkwa na ja
aban ya ha adan amawo ene sen abaye ko bisa ya wo se eye abranti a woni ni gina hoi wono e de wo ho asem aba aposifo akache e kire se wo de asem bi ato ne so enu nti na e wo se emranimfo ye nsoso aposifo ye adwuma an enti ne se ye de abade ana e wo se ye ba befa wo na dia ewo mu no nsoso no also oda na di ema ye nyina ye hunu eno enenam so ema ye nua safo a an sinitwani safo a wokokopie eye apostifo akache na anso wa ede na ehunu ye ede na kobaaye eye afia social media kenkon afia wotie mu se tebem ene na de asema wa stormitema police station honom general police station ede asemo a wawura inside se woni abayewe edi nkomo ni nyina no sana wo twanimfoni enya picture kra keke o video ankasa na odi video no yenko na kohwe kakra ne yeba de wo mu nyina me de abeto aso ama Can we do a HIV test? Near me no be no one of HIV. Onia se wa wahu wahu se dia video ni si call ye enti yenua ba efia se dia osi twa abayo ase we pa no na kire se enkoyie kura efise na image fo ni bi wo mu a obi wo mu anu won sha atade se wo hwe video ni yi a enhye da nwade enso no wo hwe ni yi a obehu se na image fo ni bi on sha atade a enam so efia etwae no no susu twae no se wode beji ni din efri se abayo yi twa efia da papa o kire efia se o kire nase ase me kasa nase a wo kire mu amaga na manfo nyina ehu nipa ban nipa kopoti a efia ye ni nyina no wo kan ya kire mu se efia ni din efia na da no so no kura no enu nye ni dini na sini a obetwae no eno na nam so mu obenya asa efia hwa asnega no wo bo ni din tu ni din asese ten ekeka nsam ensam a okeka ye de na ebi mu odrupa yi enya asam kuma wo kira abayo na sepa ne no ena ye ne ya ma ono so ko police station ho na ene se ye nyina ye ni mu efie yi de ono so de oye social media kenkon wo de betu ne ho wo de betu ne ho se next time wo wa no a hunipa wo de wano no ebe kɔ no so na no na nam so video ye no ankoyie nipa wo ne wa asem nye ono nko na pie e wo camera ni mu image fo ni bi nso e wo ho no ma wo pie mu anu won hye atade na no e na ase de ode betu social media no amanfo ehunu wakasa Ghana amanfo akasa ze de social media de obo o hye wo de ade betu wo anya hweyie se agentrani ni akokɔ bakura behu we hunu a nini behu akokɔ no maame na nkasa behunu no obebo akokɔ ba na mane enti social media de ezisi ade ode ade to no aya hweyie afia de to hwa wose kyerema mensen ene me na metu atene no ene se ene na ne mamanfo fie ni ene na mamanfo fon so obi anya ena Ghana manfo so mu na bambofo we he no bi betina betena tintan fidie kakra kai so anya Ghana memu hanko anenam na enam yasa fa na nyina na wadi nsem bi se ya na sa ye nyama bi se ya wo be fa no ho adi so empenifo we he muntimi nkasa na emra ma ho kwan se obi timi kɔ police station ana se security agencies ye bi mu ana chese ni ono pe en wo be ye ana mpo se wo betimi akotwa mfoni ye nuanom sentwerefo kotwa mfoni kurampo no ye kala behwe emma wodi ye nya market wa so tro ni video mu nyina paapa no na enti eno bi betimi akọ police station akọ video obi kurampo ye naked ewo mu na ye be ba beto social media so ene empenifo mo ansomu anka Ghana fo ye be ka ye be bu mama na tete no ene nam so ema asesei CID fo e ba be fa afia Schwarzenegger wode no kɔ eye aposifo akache eno no wo kɔ akwakɔ yi ne nsema no de enti emre ma ne ho kwan esu wotimi ekɔ eye police station ekɔ twa obi emfonini etiseye na sebe
obi susu hu nyina eda so a obetimi wanhwe ensusu ho anwen se o ebia nipa amene no wa asem nimpo no enye ono nko a na pie ewo video yi mu na emum obi fufuro nso ka ho anye se obi fufuro ka ho no kra no eye ne fe so nipa no ne hu nyina eda ho atade won hyebi na wansusu ho anhwe se mebeye no ebeboa na amfaso ben na edebeba na odebeto abefuntintan fidie so no na chese emra echekere no enti womra emeyi ne ho ano eno ena nam so ama yenua afia nso so akopie ewo aposifo akache na asema meke nyina no ewo se ye nyina yehwe ne ye ahweyi ebisenye bibia ena obefiti prekope wade ope ebe ya wonwen hu se ede mfasode ebeba so ebe se wunua ana se ense no ewo se yehwe na mfenso so abefutintan fidie so zezi ade chese enkebeboa se yenuanum binum ede honum aye platform adapatwa ensem di bi wo honum a wo ko honum kra na wuti a enhyen kran bako ensem a tofoma na asase wo so ensem akase obi timi di ni nua gina ho edware no sra ne nkum na wa hu na wo se yes ni ho apai se yiram ni nyina ya adapatwa ensem a sebe ewo se yehunu se emmofra soso enenam saa abefontintan fidie yi so a eniama a wo sua no se eniama bi koso wa abefontintan fidie no so saa na se eniama etimi eboa ese emmofra adwene ana se emfa obuo ni die emma wunia enka hu hia ese obekọ honum na obekwakoye saa enyema bi a etete saa enu nti mesre se Attention TV ye wo hoi se ye de nyama pa ebe so mu ne nko ade de ye ene ye de bebro na ne enye soso ye de ba ye be kire mo wahu se enye enu nti ya hwe yie na fe wutu anamon bi a wa ye de ebeboa wini wunua ma me da ko a maba aba beso me da se e ma omoni hwe